ni ebube ne bre ben se ebube e be ye de den na frego enim sebe odwampopo bi esi kro ni mu a wase wadore so Tanyini wantena fie ema aseduamfo Jani pie frimantam be hin se pin enye nkwande wa na ye sotro no wa ansan odi asebe fita na no makwade brensi am wa otua ne nsem mojabumo ni mu duanani wie kraman wo ye sofo kra wo nye bio NYANSAPO Epiao Ghana this year ene there so musonfo na na yaw apreku ubetimi afra me mobium ene masan agimadwa woni se menya tena sese ya mede ekunini ene enintini wo mo enim de ene ba dwumadie so dwumadie ya to ne din se NYANSAPO na ya giso se ye sane no badwemba na ene mi producer me bona baso pa esan se nipa wa na bia me fie ha no sebe empanisi wo bi an yebo ene wo de nana tachi ena tutu na se every secretary e de na bra me wo medwumadie so na yense ho se de mpani ka se ka akom ye gine kokko anu munti mekọ na da se bro no kasa ato na nu mutu epia yo nana ye mo akọ ababa dwumadie so ya ura mini nana wada ma we de odi mabo na so mepese wo abato anu odi na kasa de se yo mpanifo se se dwuma da ati ni ura no na brekichia utunu anso ebu na kenchina dini yo chama itachi mensa chiame itachi mensa am filisa kire kwa amai mo won mo adane da nyino mo hwe dwumadi anso kire won ma de fa kasa bebuo ho na mepese ye kwohweba ye ba ya ba betie mpensempense mu a ewo ho nti ye hwemra sisi ya ene chedi ampon aye edane biem ene ya abebuo no ne etoaso na emomene abebuo no ene nyetoa ebeiso ene ya abebuo ntrase ene ebra yebusa abe no enti mencha hono maba kumase ene da so kumase ye ni adwadifo ebedidi nkomo enti edru wa ebe kire mu babi a ene abebuo dwumadie no ekoso medam ase na ye nche hono ya buafo a omoso NYANSAPO dwumadie ya se time herbal mixture eye 3D edro so wotimi ndidi a time herbal mixture me pacho so pese woni time herbal mixture for di nkomo a pacho ubehu omo Abidjan house imrom omo numbers eye 0244 417669 0244 417669 and 020 311 306 020 311 306 me pacho perfect skin and body therapy I don't know hinini me dia ya me hu yesa no so hu se bi na NYANSAPO dwumadie yi so na me wa ye fese ya eye perfect skin and body therapy and nesiesie me redie no mu me pacho omo so ubehu omo oboshen Abraham Junction omo telephone numbers eye 0247 300 747 and 0272 453 535 yo madam ase Kumasi race course ene da so away ye hia ye mambi wo ha mama mpacho wudin de say ye fra me oba pa hawa papa ba ko oba atwadu yo mama hawa oba ntmadwo ma se wa ba din ni e wo race course ha mama mpacho me bube ni wa trase wuwi a na wa kire me bright mi busa ebe yi empanifo ebu bese abaye di botachi no eno anye di boban pacho ebusa be ya ase tresen yo abusa abaye di botachi no anye di beba abra obi aye made a ya me ya no ne ba ka kire ne se abaye di botachi no anye di boban do ade aye me ye sa no bi so be ye wa wo so be we ya enti abaye di botachi no anye di boban na se kire no no yo NYANSAPO adwumadie e na wuguso a wo hwe me pacho ye hia ye nwa be ma bi wo ha ofa mpacho wudin de say yo oba pa ye frame Samuel Frimpong na ene no me bube a na wa trase na wa tre me ebra ye timi busa abe no obi abewo echetua obi aso me pacho ase tre ne say yo oba pa onu nyamfo ba no kura se obi abewo echetua obi aso obi wo no masemato no na onu de onu wato no emfa no ho se asemato no wato nipa no woni ne ebesu ana se obokọ ne chachi ne wure asena on do disturb ana se o ka na ope na je se ase ono asem kwa to nipa no wono no wonwe nipa no ne aba ne no onu mum ye de eye ne de na wonwe ne ato nipa no eno no mfise ne meti ase fa no yo ahefo medical ka kire mu yo Kumasi race course edwa kese yi mu edwa na beyie
Ye share nua ba broni bi wa ha ma me mpacho wudi de sen. Mpacho frɛ me afia dansoa. Afia dansoa broni. Dansoa mpacho NYANSAPO adwumadie ene na ye de ato am Kumasi race course a. Ye ba ye ni agye he ye hu se dwa no aba. Enti mo amote kwan wa ye pam mo mote wo peden. Mesra mo mbra mo tutre mi camera race course edwa yi mu. Pacho na mi bu be a na wa trase na wa tre ebra obetimi abu sa abe no. Ensu edowo ene kɔ wahinam. Pacho ase tre ne sen. Oh, de meti ase ne se so obi no wa o ma wo nchen. Ana se ontimi mba mesra wade. Ana ontimi ne wo enante. Sa na me meti ase. Yo mama na me pacho ebra ben ena betimi abu sa abe. Eti se metre mu a bra e bia wo ufie. Na onipa na ba honom. Na wa ba besra wade. Na kire se wo no wa o ma wo nchen mesra wade no. Piao, mami mo medase. Yo, yeda so e wo NYANSAPO dwumadie. Ye hye nua ba bi wo ha, me nua ba me pacho wutonsi, wunso yasa. Pacho wudin Nana Kuya. Ah, Nana Kuya bapa. Nana Kuya bapa. Ah, wa mani age tuntum broni, wo semiampa. Nana Kuya fo de. Me nua ba pacho ene NYANSAPO dwumadie e na wo pie mu wo ha yi. Pacho ene ye ebube, ene ebe ne yentoa so. Ene mi bube na wa trema se na wa trema ebrekra yebusa abe no pacho mpanifo ekase ebube bi se efie biara mensem ewom pacho sa abe na se twene se Me pacho se na me mete ase fa ne se ase wadru baby na obi epese oye kokoti sem kirew na obusa wo fie de bi a wonye obi ababonten ho na o kyene se efie bia mensem wom yo ye nua ba na Kuya cheche mu pi. Yo, me pacho ye share nua ba bi wa ha. Me nua ba mpacho wudin. Pacho m Elizabeth Brenya. Ah, Elizabeth Brenya. Oba pa. Mesro NYANSAPO adwumadie e na wo so yin. Me pacho ene me bisa obe a no wa trema se no wa tre me breko a yebusa abe no. Me pacho empanifo ebu bebi se upre fa ahenche sha obi ansom wo. Pacho ase trene sen. Ase kyerɛ se tumi a enya wodia na wo pese wo hye wo kyenkyerenkyen se ye wodia na me nso minim se tumi ne nya wodia ye ne ye wo nim se enya wodia na obi ani ho a obedi wachi am wafa se tumi ne mo piao wa kyerɛ be yase yo ye da so wo Kumasi race course edwakese yi mu ye ne abrantie kama bi edi ahia ofa mpacho wudin de sen ye frɛ me Prince Owusu ye ja wusu yo we de me se no mpacho edi adwuma na wudi ni dwakese yi mu race course ha me ne bema misiesie ma ho e wa ha se e fa mo rehyehyɛ ene makeup eno ne ade ameye we de ne mabo afo mesem ye wi a ahe ya maka me da se me pacho NYANSAPO adwumadie e na ye wo so yi ene me bu be na wa kyerɛ mase na wa kyerɛ me brekra obetimi abusa abe no enti bi nua bema Prince said na ntwe dua anka ne to no sanso na enchere wo konfo ensem pacho sa be na se kyerɛ ne sen na se kyerɛ yetiawa se me kyerɛ wase am wate ase yi a because aboa wo ye na ntwe wono ode ne ho kwa ya kye ne twa na nya konfo a ekuta na wo guhyire enti enya de bedi ne nsa emu nansa na ase ne nan kra efi se sa na me ne mu fa ho yo mate me pacho na brebe na obetimi abu saa ebe no akoye se wo ne obi pre bibi ho so ate ase na saa de kro no enya wo dia but ye se de ode na ade no wo de benkum na ye dey gie enne ebu saa be ne se ne abo na ntwie ne dua anche wo no to no saa na comfort so no enche wo ne nsem yo me nua be ma Prince eja wusu me da ase Mummy enko ne ni mpanifo enko hia ne enko gye emmani mu nkyeremu ebi ana abebu a yete ye ni mu bi oho a yanka ne ye ebi ko ana me ohene ni na mati bi enti mummy enko ne enko gye nkyeremu efiri mpanifo ho